Yehwe Santana atwa ebeya eye yana na Kumawumanhene Tweneboa Kodua wono ene na trankonwa ne dom ena wonom so atwa Santana wonom ebe nyina yenim yana na Kumawu anase reference Kumawu Asante abakwasemu na Tweneboa Kodua na kondi anase sedi osiboaye ema Asante ene abeya Asante yana na Tweneboa Kodua one ne dom ena wonom atwa Santana wonom beyi ayemfo baasa wonom tu omu si honom na satem wono yede wonom eye nyankomate ema Asante etimi di dentira sonkonim no yana na Tweneboa Kodua na woka ho bi ena saa Asante abakwasem no yetimi etro ya na nyasem ketwa enei one ne dom na hemfo na trankonwa ne mpanyimfo ena ato Santana womo apiemu ewo fenso anma Sante no enye Sante ketwa kra je so we ni chiye nemu a tenten so ya twero mu Barima Tweneboa Kodua a enna efom kra enna fom kra se ohun se Tweneboa Kodua wo ba se ya na ade a eso Barima yie wo se abrafo ni bi ena akwose na no ade a so Barima yi ya fra ne samampo a chese enya asamketo akra eno na ya twena jede ne ba no ba ma safo Tweneboa Kodua a we Kumawumanhene won ne dom na won bo pie mu ha no won wode ne ti adeje achema eje asanteman edisi won ma enye asamketo akra no no eduru ba bia sa samampo na eso no wo se wonko jese adi nsuo egu ne nase ansana watimi atu atene ewo ehonomo enne nyansapo yebesa ne badwembe so te famodonyu abusia ano ana echego no ba masafo Tweneboa Kodua ba masafo Tweneboa Kodua wona eba no ba masafo Tweneboa Kodua wona odinti adeje atrema eboaye eje asanteman esi wono ena chese na wakwa akohwe na Wiafe Akenten na ni achi ansakra ani amakwai yade ka kire Kumawu abakwasam ani sede omu seboa ma asanteman anchecheye enkoso akoso ba ma Tweneboa Kodua ade ni tije atrema ana eboaye ama asanteman etimba ya asanteman a ena ehunu sana ena efom ehokra no yanya yeraba ko hanuma odi Barima safo Tweneboa Kodua achie Barima na odi ne se Barima odoba me wo Kumawu sao eti eneye ora Barima Tweneboa Kodua enya asamketo ewa hanu kra babia Barima safo Tweneboa Kodua be pie bia enkanya ba ho emo hu za sentiment susum na ere abakronim eti Barima de wakwaja santeman na mpa wo hwe de asia kakra atimi se Barima aba offense anom bia abusiana eno no ahemfa yewura Asante ni otumfo setutu wonfa wo mu ni agro no Barima safo Tweneboa Kodua Barima ba oka ho yade ka ade atrem a enye asaketa Barima safo Tweneboa Kodua Asante man ba ko Barima Asante man Barima safo Tweneboa Kodua Kumawumanhene no Barima wonfefo ye dia hene ene ye ne adaje kura wo Offinsomanhene asei aya na Wiafe Akenten ne wa ha ene ya tu ye bo aseni aja ya na kwan enu ti na ye nyina ya beta Barima safo Tweneboa Kodua achi abishwafo ane na se masuma ane ampaya ebeja ewa ha ene ampaya ebeja Barima safo Tweneboa Kodua doma edi na chi no enya dom ketwa doma edi na chi mana na se 1.5 ya na se 1.5 no se Kumawuhima also aka ho enya sankodwa Kumawumanhene ma wo mo so aka ho a eje asaketwa ewo ho no na NYANSAPO Tweneboa Kodua Kumawumanhene won wo si tata eba no Oh!
Tweneboa Kodua eni kwan se nani ehu nana Wiafe Akenten ne yerenom enu de sawre sabra odura ya wonum nyina asori a wonum tebra no omo anti obiem sa na amamre eni abakwasam no ekira eni kwan se odnani ehu wom na ekoso ewo Pepe and Ecoso, Ewo Honoma, and ye Asem Katra, Ewo Honoma. Kodua ono so firi Kumawu waka Kumawumanhene nana Tweneboa Kodua Sarfo ne ho na yene ne ebebo nkomo kakra bama Kumawu mo ba bepiem ha ade kakra na abetimi aka ama yahwefo ahudi afa Kumawu ene ne ma ya mama kwa ba NYANSAPO ahwefo nyina ne atiefo nyina Kumawu ye kura sebi eburu sebi enyaado Asante chicha Asante no na Kumawu ho dada enti Kumawu ye manhene a sebi eburu yewura ne yasom no ba ohene bia ne yeso enti sebi eburu na Wiafe Akenten Offinsomanhene ato nananom wonsia do okwa kura de a ne twa sebi eburu Barima Kumawumanhene eba na obe ema no yakọ ene ne Offinsomanfo nyina nti ye ba ya ye be jam Offinsoman ene Offinsohema ewo na Wiafe Akenten Doti Yie nti na ye ba na chese ye ka Kumawumanhene a enye adeketo asanse abakwasam kirema omo ka ahemfo a won do mutigi akyerema ema asantema be ya asantema no nya sa sebi eburu Kumawumanhene de enayina obiti bebe beka se Kumawu bebe adinu nti ome Kumasi pi enti Kumawumanhene so ada bi nti sa Kumawumanhene de na Kumawu ho nsa na asanteman ba ko na Kumawu de apem so ena ye wo Kumasi kwa aman enti Kumawu no one Kumasi nyina ye anuafo enu so obiri konfo ka se mi nduadua ne ne de be ye ne fa no Kumasi na de ne de anya ye ne fa no Kumawu enti Kumawu de minu ya sawo me nchana buta nsem se ya Kumawu nya titikro enya ene kro Kumawu ya titikro odman kuma de ba ya ne nka asanteman ho na opim so se tutu de odi kan senie obo abusuan nyina ho ban se yenka mom na yenya sa na sa no nti yemfre asanteman no ena Kumawu be kan ho enti na se obi te baabi na ebia Kumawuman no sa ayman ketwa bia dabi Kumawuhene nya dikro Kumawu ye Omanhene Kumawuhene ye Omanhene sabi eburu asanteman mu ha ohene bia no afa ne Barima efri se de kwaba na Tweneboa Kodua Barima odi ne tiji akyerema ma asanteman no nti opimsoni konfo ka chen se dabi de wo ye chesa wo ye bema mu enu nti free na ekọ wakonya no ye mfra wo nana enti Kumawuhene free Tweneboa Kodua penso ye mfra nana ye fe no Barima abusia obrempon na chese yare ni kodi nkoma abakwasam kakra efa Kumawu nana Sarfo Tweneboa Kodua ane ne man no won ma ade amaye no wa ye mfumso menua me se Kumawuhene bia no efe nana yo Barima Sarfo Tweneboa Kodua eno no se bia nyaado se de yewura ye fe no pemso no ye fe no tumfo no sanka sana ye fe ye yanso yewura Barima oni nana ye fe yo orepa da se na se arafo ano no ena ko Kumawuhene emfra no nana demum oye Barima Sarfo Tweneboa Kodua ya ma se NYANSAPO so ne ye besa ehye bie medeni abuza panyi
Denti ebube ne brebe ze si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsane ye fa NYANSAPO Abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro mantuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratama the problem ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya